Medafo ene anopai so uni aba mama ka chire ni se de wunyina hunim no obi nima obi chire na nanso yenkomodie se de da bia ye ka no se ye nyina ye dwendwen ye ho ye boabo ye ho mede enwum ketuwa bi ebetwam na tie enwum mu nsem asa na dwumadi na ye bedi no mede aba menua ede ene wo susu ho ede ene wo dwene ho awurade aye adom adepa bi ya kye emoje de yem wafrisa na tie no ye de awurade ase adofo amotie mo subscribe mo share me de obi bi ase me koso asra mo se me ba onana wo so ba odofo eye akolaketwa ya sabre nani adidem eye Josephine nyamiye one ne maame yesre sa adofo mo a na yentimo mu ababa we one ne bayi mennim sabo be ye ne sa onyankopon hyira obi atie nwum a ebe the simple for Jino no ale museum can you open me say over bro you can make castle kwa na no play over me say oh mama catch you no will be chere the big sign on the place say bizarre. You get to know like a crabby, the seal come up on the say, that's it. What? And I'm missing you, be back. What's okay? And I'm missing switching. A fair day, that come a real cater. Hey, what's the one chap do? What hey, when I make that kind of akwesi akofo agire no ane leti enum no ate eyo obi ni ma obi kire ni aba mama ka kire se ya maka kire no ene asemi bi be bisa se adenti na wo obi di agro wo obi fa ye ko wo obi ware wo obi wo na won tam titia na ye se ye nya ni wase na won kai papa nipa na ye etu ni obi sane ye anya o papa da anka sama asiri pa ma wasiri ni sa se na wo obi tie se also who what hey when I make catch any family answer yo me da see and someone and you kakra ya utie ye papa adofo enu ya utie ye no enu na me no we be kasa na me nua be ma eye na obiri ye bo aka asem bi na asem na obiri ye bo aka ye no ene ne na me be mo watie kakra ansa na dwumadi a ye di so ye de aba abeto aso medofo ene say hwe wate obiri ye bo ade enti woni obi sane ye no ena me ba wati ye firi no ane no ye tie woni obi sane ye no bibi nti firi nipa na brabo mu a wata roma okwa o company nipa na ya ka papa no so aden na mumu bi mu tire mu ade mu dodo no enti nipa ya wo say na wo do sabi Nana Kabium. What chance? Chia Nana Sankabium. Na woni obi san na bibi nti free nipa na brabo mu a wata roma okwa o company nipa na ya papa o ye so ayaka na mumu bi mu tire mu ade mu dodo no it's nipa ya wo say na wo do sanwi wo twan tora free kra eta woni mo twen so what you say na da me da say be na why ade and na no pay say wutie ensam a menua na obiri ye bo aka ye ya medofo ensam bebre na amanfo de ba na se de da ya ka kire mo no wote men ka che me de ma ka kire say meboafo ne awurade enti onyankopon adom kakra odi adom me no ya jama abaya so mu yi enu nti me so de metima ye e de aboa na me de aboa me nua no odofo ene ensam itinase na tie ensam a me de bre wo no obo ne tofa de me bisa wo ne se wo ware be ma se wo ware oba se wo ne obi twa ayonko se wo ne obi etena fipam se wo aburuchire se wo Ghana se wo ne obi edi agoro bi na mo ntamate na mpo ade bi anipa ne de ayewo se eye se enye na wo a wo kwakwasa wu nua no
Unya nipa du ne ne wo gu nipa na nim ase akire no. Enti wo no saa nipa no onye wo papa da. One ne nsre da. Ontu wa futupa da. Ntu nya mfaso bi amfiri ne ho da. Kai mire bi anu wo su. Wo fra no ma ne kekere wo wre. Ka mire bi anu bibi hawo. Ya wo fra no bo na mane. Ka mire bi anu wo yare. Wonya wo ho adagye tsena wo ho. Inu ya Ghana ni sade da bia nka kire no nya Ghana ni nti me ka asaba na me ka kire nu ya Ghana ni saboma yenya nipa bonesem nipa na ne wo ogu nani mase no ba be gina ho ne wo ogu nani mase no ni ne be ka kire ne fa wo so ho enti enne ensem a me de bayi hwa awade bi agu be ma bi nsem a wo ka di wo ba so hwa awade agu be ma bi nsem a wo ka de fa ne yere ho oba bi nsem o ka fa be ma ho na nka oba ne be ma betena emfi aduonu num afedi awade ne gu ya sabia mo sabia nyaado ade be ma akwatisa be ma ne ntimi ne na yie 25 years aye emfi aduonu num no enja ya awade no ebere so ya afe ba akopa oja awade no afe no oyi sinto a ewa awade no mu ne nua enti uni nipa ne tena ye no wankai ne papa da enkora one wawo no sabi bi kitasika wonyae nti onye hwe kora no awo ye one wawo nti wonkai bema ono oyira gaya wade a sabi wupo no wagyae oba no wo be yakọ wade a saa bre wodi aningwase aka wo nko a na nka wawo ba maame yade bi abọ no asema so no nani maguase aba ensure ni wiyam nti woni akoma adwene na wutim Ghana ni minu ya no Ghana fo ma ne mema asenkese pa se de mpanyufo ka beba franka esiso hwe asenketekete na waka no ni ne ebeto de asenketekete na waka no nokura so awom no wanka wo na wonim de eba wonim de eba nka wapam dade eche na wo de ahye wuti so kristofo nya atwemfo a moti nyame fie emu asofo emu edese emu dikenese hwe sawete Ghana sawete abruchire onyankopon de woyo tebuafo de wo beye bia ne sade o kale de nipa wugu bia no enu anu betwa eti de wo ye ni sumu no so ni nyina abedadi no ka asa de wo ye no nipa ehu nipa nte wahu se wonto ho ase eniama bebre na ekoso wo abraboma wonto ho ase wodofo enu nti na me ka kire wo se ma wadwene nya wo se de wo tie no obi nim se de wo tie sɛdeɛ nipa bi a wotie ma wadwene nya wo sɛ obi nim sɛdeɛ wotie na sɛdeɛ wotie bia no baakofo na wonim no huni sɛ nipa mpempem no nim wo ɛno nti sɛ wote hɔ na yɛ wadwene sɛ wanya wo nua bi wanya wo kunu wanya wo yere wanya wadamfo bi wo sɛ na de ayaka afa wo ho no wate ebi a wo wote a wode wuti bɛhyɛ gya na wobɛhura borosane na wobɛnum adurawu wodofo sɛdeɛ da bia meka no bɔne bi nsene bɔne bi nanso bɔne bi aninguaseɛ bɔne bi aninguaseɛ bɔne a bi aninguaseɛ yɛ korono bɔne a bi aninguaseɛ ba awarefo a wɔbɔ adwamane bɔne a bi aninguaseɛ sɛ wodi nyame akata wani no wodi wo nua wu ɛyɛ aninguaseɛ enti sɛ wote hɔ na yɛ wadwene sɛ wanya wo nua bi wo sɛ no wo kama nipa bɔde wo so a woda no wachi kwa ya tie de beka enti nne se nne wo nua ba mama ka achire mene na obi ye bo a ebe ka kire wo se enti wo ni obi esan a wo ne ntam ate no anya wo papa da enti wo nkai se bere bia na wo ho kire wo se nipa wa frɛ ne se wo hia mo ada ebere bia ye egu wani mase se nipa ye san se we na no ode na ne adire ti no on kire kire nsemu ma amafo tie na nya sa na otie minia emma wo nua bi seye enya wo fe wate emma wo nua bi aninguase enya wanije na de ye de ye benkum no etimi de ye nifa so ma ne ye yie anopai me de da bia masem ne sei obi nima obi kire asem ne ye duabiem ne ya ba beja ne sebuya minia obi o se obi kire no emma ne nya wo fe emma ne nya wanije emma ne nya wo sede
na wuni ya Ghana ni na enya ni mi a wo se de kire wo no saa nipa na abere bi beso obetima se wo so de ya kire obi enu nti Ghana fo ena hwe niam a ekoso ye man Ghana mu nipa dodo na eka ye fixe yesefo e wo sa ba ne fixe ni nyina ye adwuma e wo sa ye miye nu nyinara ye na nkahwe se ye de obi beto adwuma no na adwuma no panyini no e wo sa wote nani hwe adwuma no nkora na begum no onte nani hwe nti no ote ho a de ono pe no oye aba no we ye ba so no nye na ban nti no onye adwuma no yie aba na eba ko oye eye na ban nti no na o se we de ote so eye ne de nti no o se de abako enu ne nipa su a ewo me nua mienu Ghana mu ya braboma ene ye nne no odofo enka eyo se watu kwan na bia wobeye se adoption se de ye kwagi amanfo mai na obi ba na waje na woji ne hu sika ene muru mosia woji ne hu sika akora ne maame eponya bi ni no wo se da bia wo ahokere da bia wo hawo da bia hwede ewom wada ne bodamfo wabrabo a wo bo minia nipa bebre na eye niam bi a emfata na se wunya obi ma ne nka nkire wa enne minia na obiri ye bode ye ka kire won se enti nipa na wo se no nipa na wo ogu nani mase no onye wo papa da ontu wo foda be ma na wo onye no ebra oye wa yefuro bra wo tuti nsa bra no ne ti wantena mfie mi wantena mfie mi nsa watena brofie bi watena brofie mi ti se nipa yi oni nkai dada korokora odofo ena nsema mekai no ebeye wagini bebre nanso meka kire banyansafo badwendwen basa wo betena se na wati asema mekai na wafa ba bi afiri efiri se ensem we no eye niam a ekoso na wote ho na waye wo se aburekire ha wote na enu na maka kire mo se Ganafo moma yenhwe ye husu yie obi man so ne yete no obi man so nipa nyina etu o manu gutwini dwa na se so se ode aburekire etwa Ghana po a onfa dwa Ghana po se wote kurom ha na se yade a wo pekurom ha enka won sore nka se Ghana benye Ghana yie na nka sebe Ghana ne beye ni obanye ni yosa nka wonfa ho na obi a woye mamba pa bi o pese ne man daachi obekọ na kwotena wo man Ghana mu ama na busua ne adofo hu se ye nua so masitu kwan ono so aba no enu nti na obi tu kwan na o kire se yeso yekura yefiri mu no emu mpanimfo ene emu nipa nya ne yie eti so obi afato no ho so se kura a wo so opese ni kura a wotimu so eye se bia enu nkire se ni kuro na ofiri mu no o se kuro no mini aga na ni sawo ni mimienu nyina ba ya adwene na ya tensem yasia ye wosu bi woye mu sa su no efiri ye na no sawo hye na kwa amenkonoma penso de mpanimfo ne yeye enu ntiri sese maya na mrante ya basisui no ba kire se sa su no e wo se Africa fo Ganafo ye yi di firi ye mu Ghana nipa seye anu adene esene se wo bo nipa sawo nua bi yosewo nipa ni muda enso obi a kire gina ho so ogu obi ani mase no obetie me refi da be ba kuro nga sister bi afuto de tu mi ale mama wo be hu ba bi a Ganafo atwa hia Ganafo esire no na obi ani magugase obi anya asem eye no kore ensama ye kan wo de amonhwe sebe ba ba egu nipa ani mase ba ba edi nipa atem ba di YouTube ito ho Facebook ko na kohwe ensama amanfo eka no nipa du etie wo ka nyansasem asebe mo sebe anya ado wonya ba nyansafo adwendwemba e ma ne ntie nsem no otie kura on sende mfa mobi efiri se mfa no ho enna me ba asem ne umienu minia e ma wo refiri ya papa TV Joshua ono na awu no ya ka yo ne nyame ntamasem bebre na amanfo eka se TV Joshua onye ono ne sayade enye ono na o sha amanfo no ma me papa na de se onkita wu aduru Yesu Kristo po ye bo na se nua ma ne wuye ene ti se wote ho a
deɛ wobɛgu no ɛno aba no wobɛtwa deɛ wobɛgu no wobɛtwa eti sɛ wonam wɔkɔ wɔba deɛ wɔhyia deɛ wɔsan ho no hu sɛ daakye ɛho akonta da hɔ atwɛn wo ɛna me ba sɛ me ne wobɛdi nkɔmmɔ kakra nkɔmmɔ no nyinaa na ma kyerɛ wo no sɛ me nua ɛma obi asɛm ho nhia wo ɛna deɛ obi ɔka afa obi ho no sɛ deɛ maka akyerɛ no nka obi nim deɛ a obi kyerɛ enti wo wɔ kɔ akɔkyerɛ no hu sɛ wo so deɛ obi bɛkyerɛ na wonim obi akyerɛ wo nti saa na wo so obi bɛkyerɛ wo deɛ asɛm nya futuo ma nyansafoɔ asɛm nya futuo ma nyansafoɔ kristofoɔ a mote nyame fie so asɛm nya futuo ma mo deɛ ananse de awuo no kantikum antena hɔ ɔha wɔ obi wom no wobusuani bi akɔm afa ho awu atete bi a obi wom no ebi aba wo so ama deɛ aba wadwenem no wante wo ho ase ɛna nɔpa yi unua ba mama ka akyire nkɔmɔ a me ne wobɛdi yɛ ne sɛ me nua enti nipa na wanya na wo sɛ no ɔnyɛ wo papa da bɛɛma yi a wo ne na wade agu ɔbɛyɛ a wo ne na wade agu a wogu n'anim ase no nti ɔnyɛ wo papa da wo ne nkasa nsere da tena se suti ase asɛm yi ho bisa wo wa wo mu bisa wadwene bisa wakoma na bisa nyame sɛ yɛ nokora de a na yɛ nokora pa onye otembuafo na wo a wo so wo ti a wo kyerɛkyerɛ mu no twɛne na wo so wakatua na nkwan so ayeba ɛna asɛm yi sɛ deɛ medika naka no me bɛkasa kyerɛ banyansafo me da se wo saka video ya send na fa ma wo nua ɛyɛ wo bi nim a obi kyerɛ mama ka kyerɛ ni ye telephone number no 015 21 400 8110 me da se bebre bye bye.